grant for you to break through in the name of Jesus. Amen. Sansa wasem ya no kre na wasem abama ye nenti yenyina de akokodro gitum se na refree he ye sori afri baby a yete akwasase foforo so. Sansa wasem aba abeyi afri ahokyere ne mpokyere mu nti nyame nkrofo mu koi ono nyame ansom nsa emfa nkoduru masase so ne anasi mu kwan no Awurade nyintontwene Awurade mfa sereɛ enhye mafonoma ono oyegya oba ene honkronkron din mu. Amen. Because of your love and your faithfulness to the cross, where would we be? Today we are able to stand and testify Se osio eto asase so life unto us. ama no baye ba Your na Awurade gusu to ni nsuo bosumi yi mu no ebra wu pie na ni nsuo esoso wo so no enye nhira Lord, they were celebrating. de aye ohaw ewo wabusua mu enyimfiri ho Awurade ema osua egu suo no enye nhira mo na wonanti mu kunimdie mu woni wasefo nyina ewo Jesus din mu. Amen. Amen. Not because we do not have any other God to bow Now before, we take the but benediction of the because Lord. we tried you, and we Because found the Lord you delights to in be you, worthy of and the Lord glory. delights in your prosperity and your success. And this is why As we you go, bow before you, go with His throne, presence. oh God. Everybody come As you on. go with the presence. Jesus the King. We pray 30 days of God's divine presence throughout this month, September. As you go, may His favor be with you. May the Lord who has called you to His glory, may He continue to reveal Himself to you every day. And may the peace of the Lord be with you now and forevermore. Amen. Nobody but Jesus. Jesus the King. Jesus the King. Oh, Jesus the King. Jesus the King. You are the King of Kings. Worship, worship. Nobody but Anopei inshira enka odefo inshira enka obade inshira enka onyame anitumi ewo kan onyame anitumi brutumi nyina so na ne dingde asafo Awurade ebrimu friend Jehovah Nisi ebrimu friend Jehovah Rohai ebrimu friend Jehovah Rofika ebrimu friend no Jehovah Tidekenu ebrimu friend Jehovah El Jebo na anopei woso friend den ne ekosu biara ne esi biara ne na wotu awie Awurade de ukoye bai ni nyina obekese Awurade adom na yesen hia wo afidi subiuma na ne yeka nyina ne se eya adom o eya adom na Anidaso Bere na no pay Awurade nam na adom so na wasen ate ni na chese Awurade de nkwa ache ye ebusuafo nso ne obetin so yen papa no mpanyimfo a makwada wo nyamese mu a no pay obeti won enche wode wo nchi abebrɛw yema mo akwaba eba okoman 97.1 tie ni American Okoman Radio 97.1. aha enti 97.1 na anope yema wo akwaba eba so na yesre Awurade se Awurade no mu na onka ho na anope efutusem aye no beche no emfa wo nantew bosumi na wotwi ema wo ye nhira ewo Yesu din mu ye kai wo se dwumadi ho dahurubo ekoso ewo Facebook live, YouTube and Twitter, Instagram afanan nyina ekuremu pa a worebo hu dahuru uko Facebook a ubehu ye wo ho live Okoman Radio 97.1 ubenya ye wo ho sa na YouTube Okoman Radio 97.1 uko Twitter ni Instagram a @Okoman 971 na ye nyina ye hyiemu abosimedu apa hu nonum enne de toso enum ewo September busumi yimu na onyame enka ye ho na oma na hoden enso yemu
ɔma ne nsa ɛntɔ yɛn so abusuafo yɛ mama kɔ aba anɔpɛ yi ɔsɔfo catkis diaw agakwa adu presbytery office ɛna ɔyɛ adwuma yo anɔpɛ yi papa yɛ ma wakɔ aba and the finest gentleman with African print, Reverend Eric Echampong. And the papa also sorry by you too long. Which was Baba Jane, you bet oh sorry, and I say you. You're the radiasi. Papa, Emma Banso. Yeah, papa. Yeda Yesu ase. Abusanfo yeda nyamia se anɔpɛ yi enche na ye no erehwe nyamia sema enanɔpɛ yi ye nyina ye betumi esomu eto da bia na esese yete Awurade ase se Awurade betumi ade nyina ye na nadom ena edinkunim ema ye enche kura na yetie Awurade asem na yetie Awurade asem. We extol you, Jesus. We lift you high. It's you that I see. It's you that I see. Anɔpɛ yebet sre na yetie ne anɔpɛ asem papa ejakwa adu esre na anɔpɛ free bang ne yede rekɔ me hu say boat so ho me hu bicycle me hu moto me hu 4x4 me hu saloon ne we ne yede rekɔ fine for quotation no Ene ye asem no yebefa afi Maroko asempa tianan chichemu eduasa enum kosi eduanan baako Marko asempa tianan chichemu eduasa enum kosi eduanan baako Mark chapter 4 verse 35 to 41 Nadano ara edu enwumere no ose won se momma yetwa enko esuo no agya no ho na wogya enkofoku no kwan no ofa no ka won ho okro no mu senia ote no ara na akoro bi enso ka ne ho na ehu kese tui na asoɔkye bobɔ begu okoro no mu a na ereye ayema na ɔno de ɔwɔ okoro no to ada sumi so ɛna wonya no sei no sɛ kyerɛkyerɛfo yɛreyira yi ɛmfa wo ho na ɔsɔre tietia emframa no na ɔsɛ po no sɛ mmiawa no yekom na emframa no gyae na ɛyɛ din na ɔsɛ wɔn sɛ adan inti na moyɛ ɛhufu sɛ adan munni gidi na wosoro yie na wɔsɛ wɔn ho sɛ onipa bɛn ara ni na emframa ne po impo tie no yi na wosoro yie na wɔsɛ wɔn ho sɛ onipa bɛn ara ni na emframa ne po mpo tie no yi Awurade asɛm. Asedan kan Awurade. Mark chapter 4, 35. As evening came, Jesus said to his disciples, "Let's cross to the other side of the lake." So they took Jesus in the boat and started out, leaving the crowds behind, although other boats followed. But soon a fierce storm came up. High waves were breaking into the boat, and it began to fill with water. Jesus was sleeping at the back of the boat with his head on a cushion. The disciples woke him up, shouting, "Teacher, don't you care that we are going to drown?" When Jesus woke up, he rebuked the wind and said to the waves, "Silence, be still." Suddenly the wind stopped, and there was a great calm. Then he asked them, "Why
are you afraid? Do you still have no faith? The disciples were absolutely terrified. Who is this man? They asked each other. Even the wind and waves obey him. The word of God. Thanks be to God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ebusuafo no pay yedin shira emerade din se erade ede adom yen eto da bia wo yeden a erade mawadepa na wo sori a na sese yetua na mon na yebehye afufuru nkuran na no pay ye no beche nyame asem nti erade odi sa akwanya na maye no ene yeda na sese anopay okan ye hu asem na yakinkan yi obehwa na wotwetwa mu nyina na ye ne worere eya kai se Bonso ye kai na yetwa adwuna ko se nyama bi wo ho a esisi a erade onam nitumi so onam na asem so nam ne basa so eye ewo ye ho Yona so den ene de ne kopie baabi a ye hu se okopie demom ewi echi no eyerunyam sha erade fa so de share me hu anunyam na yetua so na watwi ene yerehwe asorochi a eboy ni owura yi a odi nitumi ekasai na yahye ye hu nkuran se sa asorochi bi mpo eboy ya Kristo eda so wotumi se oyeden oje yen efim anopai asofo mpemfo a yehia ewo dwumadi so yema munyi na kwa babio mema wafi in the discussion na say asrochi ebo ohwe asem na nimpese me futu adu ani back o si but soon na say all of a sudden Papa Yankasa. Yo, Papa, yada say, any JSMC as a sheer beam. Or say, send your fear some entempara. Yen Oshe Senya, ye fear say last week na. Papa, a champon cry, and my yetia sena. Osuma na jumedibia ewo ubia enim. Ubia area biribi no se na entempara enema enframabo a enye ni na ebo nkai eyi kire say dwumadi bia ye di biara asorochi betumi ayeden abo ewo yenim sa asorochi betumi bantempara as soon as abra wani enda ho na ahwe kenkan sam na se na make dwumadi bi ewo Kristo enim se woko na woko ka asempa no omawie ewo bia no wo na ese wotwa nsuo no ekọ esuo no agya na woko akode ekotoa so eho ena nia woni nda so no ewo okwan no mu den ebae na so one nanto no na ebi apofofo one nanto no tete no na ka bia ne honti eyese ode oponko anaso onsuo nti obia anya bia unim biribi efa saa kwantu no na so ehu na boye no experience bi antumi ayeden encounter asoche na ma no homere so no enya wo 10 years experience on sea ene betumi ayeden aboya o na so we need to recognize and say ye kai ye hu say ye ne Kristo enenam trust my as say ono de no wada e wo sumi so I guess what I was sumi so pay focus was a adwenji was sumi now that sumi so to me the heart if I say he was not perplexed na he near koso no ayeden ank count esan say no nim ne e woni mu now so esuafo no ehu nia no won ne nantew enti ehu kese bi eden eche wo ye ko ye adwuma so yako ya adisua so yako dada se ne ye yaso ya no pay joda ye be nantoa kwa akosi kwasi ada bib ne asan hia do da bib saa na da bia so ye den ye adwuma fa na so niema betumi adan empofiri ma yen ani enda so ho no why na obeka say onene na nanto last Friday I can say
it is the month of movement. Who are we moving with? Esuafo no refi se woni Kristo ena na enam nti ehu kye won. Woma enema na ekoso ewo won ho no de ebo won hu. Nanso Kristo de onim ne na ewo ni mu nti asam ne ti ni mu nti one asam no ena eye adwuma one asam ne na nti ampa ohu se nneema no ayede asesa won ho nanso ode asam no eye adwuma ema nkunimdi kase bi yede ebae ene yehu ni se asɔɔkye no ebetumi abɔ afi nifa benkum ebetumi abɔ afi beebi a mpofrim bere a w'ani nda so ebetumi aba nanso wɔn ɛna ɔne ne nantew wɔn ɛna ɔne no tu saa kwan yi owurɔ efi sɛ ɔne Kristo a ehu kɛse bi bɛkyɛw owurɔ kura bɛ fi kura sɛ ebi ayɛ dɛ ɔgyefo bi wɔ hɔ nanso daa ɔkae wɔ hɔ daa ɔnya ne mu gyidi na ɔnim sɛ ɔno na mene ne tu saa kwan yi. Hallelujah. Amen. Yada Eradi ase se impofiri mara asroche sorry. Nyamom se wu nya onene na ma obetie asroche no nyina amawo. Papa nyame hira pa. Osofo Akropong mem se okase na wa boju se na wo so. I say we classroom na mo answer questions. Obi answer question na open so anything aya no akokan si obi papa yenti o so papa me da say ye yesua yi e kire ye anamon a yetu in our ministry e wo in Kristo akwantuo mu Jesus Kristo in his ministry no anasa asrochi eto no why are you many be anti wocha osiono akọ naja akoto aso de na ma me wo so meti anaka no me hu se de ba ma dwom ni se Jesus was in his ministerial convoy crossing the water. It's true because the other boat followed. Yes, he was in his ministerial convoy on the water. Odi ekoto na dwuma so na onam kwan so kro no nasa sorochi eto no yehwe say even Jesus Christ faced the storm. Yesu Kristo mpo ehia asorochi na akenkan no mu no ama me hu ye say Yesu oyenipa oba se onipa adwuma nti wabrɛ adahate ɛwɔ boat no achi baabi de ba ye ne sɛ the experienced fishermen a na ye na nasuafo no ɔma ye bia sorochi ni ɔmuntimi control no ti na de wɔso ye ne sɛ ɔkɔhwehwɛ the Messiah, the master ana ɔkɔye na okaka say na nti wo de ekoso unhu ya na wonti wo de wada hati unhu ana wonti ye wada hati nti se de kodo esi dane ni ade embusu mpo ma wunyane na Yesu Kristo sorry ye wankasa wo hu he just calmed the storm. He just calmed the storm. Abusafo asoroche bi bo ewo ye mbra mu asoroche bi bo ewo wo bra mu wasuro waya ase uhu baby a wonfa mo anopa Yesu Kristo say he's by your side calming that particular storm in your life. Amen. And it is a obenje di sa say Yesu Kristo ekra na woye na je nkwan no obeshi asasrochi ni bia onso obeshi bi. I don't know whether senka ba hunam fam paade a anka esudware de me man te say Yesu Kristo dware nsuo mu da na oni any experience ba hunam mu a. But other disciples no Peter in particular no a master anka ba say yenware na nke ntimi fa nye nkwan bi di anka hunam mu no bi anka wo experience Yesu Kristo. Nanso Yesu Kristo ehunu say only that particular experience in it, the power a one
awurade dia ne jade ama no ɔde calm no down ti abusu akɔ yɛn hwɛ sɛ Kristo Yesu ti ase asorɔkye biara ɛbɔ ɛwɔ wo brɛ mu no asorɔkye biara ɛbɔ ɛwɔ w'asetena mu no Kristo Yesu se ɔbɛma no ayɛ din sɛ wobɛgye adi na wagye ato mu a awurade ɛbɛsiesie ne saa na ɔbɛsiesie ne pa na ɔbɛsiesie ɔhaw ne amanneɛ no nyinaa ɔbɛyi no nyinaa afiri hɔ ama wo nso woanya wofa ahodie amen yɛda awurade ase na yɛda no ase sɛ ɔnam ne tumi so na ɔda ne tumi adi na no American kind passage wei a na nea na explanation baako ana m'ani gye ho ne sɛ asɛm wei ɛsi yɛ akyɛ bebree na mmom mfi kakra bi ne bɛyɛ 1986 hɔ anuanom bi a archaeologists ɛkɔhu bonto anaa boat bi a wɔhwɛ boat no ne time no ɛyɛ Jesus time a na ayɛ stuck ɛwɔ mud shore mud bi mu ɛsɛ north west shore a ɛwɔ Sea of Galilee na ɛhɔ ɛna wɔhui na wohwɛ the way boat no yɛ describe a na wohwɛ na ɛyɛ Yesu asuafo no boat no bi a that similar boat na boat no nyinaa ebitumi afa nipa bɛyɛ 15 at a go. Can you imagine say asɔkyere bɔ eti asɔkyere na ɛrebɔ no Jesu boat ni di anim ɛna other boat di akyi ɛna asɔkyere bɔ na nea ɔwɔ ho kwan sɛ ɔma asɔkyere ni yedin ɛyɛ ne ɔte first boat no mu ɛna owura first boat no mu kura na ɔwɔ kwan sɛ ɔma asɔkyere ni bɛyɛ din no ɔno no wada na wohwɛ passage no nso a wokɔ nyang no a ɔma asɔkyere ni ɛyɛ din no ɔsan bisa wɔn se nti mu ni gidi nti na kyerɛ sɛ anka na expect sɛ anka wɔn menyane no na mu anka wɔn ankasa wobɛyɛ dɛ wobɛyɛ biribi wobɛtua na mom bi ɛwɔ asɔkyere no ho na ɛto da bi a ɔhɔ ɛna yɛpɛ sɛ yɛfa yɛ next discussion no fi asɔkyere bɔwa na sɛ wotua na mo a wotu ne dɛn sɛ biribi ɛrekɔ so wɔ asetena mu na ɛsɛ sɛ woyɛ ho biribi ɛsɛ sɛ wotu ho anammɔn bi a mpɛn biribi kɔfo bɛkɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ biribi nanso mehu sɛ memfa benkum memfa ɛno na ɛma nnipa bebree ɛne tutu ka wɔn nsɛm na yɛkɛ sɛ ɔnyɛ wei a ɔbɛyɛ bebree ayeyɛ nneɛma ahorow bebree a ama wɔn anidaso ayɛ ɔkwa ebi mu wie no koraa ama ɔmo de other problems bi koraa ama wɔn ho a wodwene ho a ɛnkɔ yie asorɔkye ɛyɛ kwan bi a Awurade de sɔ yɛn gyidi hwɛ nti wobɛhwɛ a Yesu asɛm bi sɛ where is your faith? Do you still have no faith? Yɛmfa gyidi ɛne asorɔkye ɔkwan bɛɛ so na gyidi emu kama asorɔkye so. Okay, yo. Ehwɛ trɔsɛm na ɔsi gyidi ade a yɛnhui nanso yɛn so ahotɔ so. Asɛm na mba gyidi no so yɛ den ɛntumi ɛrenyɛ adwuma. Gyidi nyinaa fa pɛm ɛyɛ asɛm no. Enti mementi asɛm mu ɛwɔ wasɛm bisa ne sɛ sɛnea Kristo mpo ɔbɔnefo no ɛbaayɛ na ɔsɔ no hwɛɛ nsɛm a na ɔka no nyinaa ɔkaa se wakyerɛw sɛ asɛm no ɛne yɛrede yɛ adwuma. Say faith cometh from hearing and hearing the word of God. Asɛm no ɛna betumi ama yɛtumi ayɛ dɛ yɛnya gyidi ɛne ahotoso kɛse. Ɛno nti sɛ biribi to yɛn yɛhyia biribi wɔ yɛ akwan mu
adwuma no mu aware no mu ana nneɛma bi a yɛnhu bi da yɛmfa asɛm no ɛno ne yɛn gyidi den na asɛm no aka afa asoɔkye ho ɛwɔ ma abrabɔ mu deɛ mehyie koraa ɛyɛ asoɔkye anaa ɛnyɛ asoɔkye ehu yi a aba me so yi mɛyɛ ne den where do I find comfort where can I console myself in the word of God and Hebrew ɔse in Sesia Hebrew 11 ɔse Sesia we have a crowd of witnesses na ɔhwɛ nipa a ɔbɔ wɔn nyinaa di a nipa a wɔde asɛm no ɛyɛ adwuma abɔfo ba bɛhyia Abraham wɔka kyerɛ Abraham sɛ asɛm na ɔka yɛ wɔka kyerɛ Abraham sɛ afisɛ sɛ Abraham sɛ wakan ɛnyɛ hɔ ma wakoa saa ɔbɔfo ba bɛsra Mary ɔsɛ wanya Onyankopɔn anim adom ɛno nti wobɛfa yɛfunu asɛm no nti Mary ka sɛ ɛyɛ me ne he na mɛka sɛ Awurade asɛm yɛ ɛnyɛ hɔ ma me saa asɛm no na ɛpusu yɛn na ma yɛnya gyidi ɛno nti bibi biara a wobɛhyia ɛwɔ akwan no mu mpofirim bibi biara bɛba wɔ akwan mu no yɛfa asɛm no ɛno ne yɛn gyidi ɛna boa ma ɛtumi nya gyidi ahotɔso kɛse ɛsiane sɛ Kristo no kora ɛno ɛna ɔde yɛ adwuma ɛno nti mente ase ɛwɔ trɔsɛm no ho sɛ yɛbɛtumi ama yɛn nso yɛtumi ɛde aka sɛ we are part of the crowd of witnesses yɛtumi adi Kristo ho adanse yɛnya testimonies upon testimonies we work with the faith we work with the word of God hallelujah amen papa asɛm a yɛka yi Yesu Kristo ma asorɔkye ne yɛ din wie no question obi sɛ abusuafoɔ ne sɛ nti mu ne gyidie abusuafoɔ deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔmo ne Yesu anante a Yesu ayɛ nsɛnkyerɛnne ne bebree ɔmo ampractice bi da o ɔmo ampractice Jesus was expecting them to practice say eti bi no mo na mo dwuma me ye niema me ye nti mo kura da kokura mo nye bi me ye nhwɛ e ma me nhwɛ abusuafo nipa bebree wo asɔre no mu a on practicing the faith in da enti bibia o depend e wo nipa bi so sɔfo bi so o depend wo bibia e de ama no sɛ nsuo bi a yɛ sɛ e be ma na nya hoɔden me bɔ nneɛma no so ye nyina yɛ nim bɛma no tima de ne ho no ɛso Yesu bisa wo sɛ na nti wonni gyidie Yesu bisa wo nnɛ sɛ wonni gyidie ɛnya bere nyinaa na ɛsɛ sɛ wotu mmirika ɛkɔ ɔsɔfoɔ hɔ anaasɛ obi hɔ ɛde wo haw no ɛkɔto no so ɛyɛ sɛ wode bɛkɔ nanso immediately no ɛsɛ sɛ wokyerɛ wo gyidie no fapem na Awurade ama na yeye sɛ wode ba sɔfoɔ hɔ wode kɔ odiifoɔ bi hɔ na sɛ wokura na wode kɔɛ woni gyidie a odiifoɔ no bɛyɛ a ɔsɔfo ɛnyɛ ye enti you have to put your faith into practice sɛdeɛ Yesu Kristo bisa n'asuafoɔ no yɛmfa yɛma yɛn gyidie no yɛma no nyɛ adwuma yɛma ɛho nyɛ nhwɛsoɔ ɛma nipa ɛma yɛn Kristo yɛ no ntimi animu na wotimi tua na mom bisa obi a ɔwakyire obi a onim wɔ no ɔbɛka sɛ nipa so mɛsi ana ɔbɛnten ni Kristo yɛ egyina pintin efisɛ deɛ to no ɔtumi agyina ama ɔno Awurade adɔyɛ ayɛ kɛse mama mo ayi baako mame bi ne ba ɛna conversion esi ne so conversion si akora no so kyɛ sɛ mame ne ha wɔtete ɛna ne ba ketewa bɛyɛ sɛ aberante bɛyɛ sɛ 14 15 years ɛna ɔgye ne nua ketewa no bɛyɛ 1.5 2 years no ɛna ɔde ne bɔɔ ne bɔ ɛna akora no bɔ mpayɛ sɛ ɛwɔ Yesu Kristo din mu yareɛ no atuntwa nti akora no ka Yesu din mu yareɛ no ɛnkɔ pɛ na ne nua no conversion no ate ɛhɔ na maame no bɛhunu sɛ mebɛyɛ a ɔkɔ children's of JY yi sɛ ɔno kora mpo ɛwɔ saa tumi no deɛ neɛ me amatere mu a mɛyɛ abɔ aberewa yi me nso me deɛ no aduru hen abusuafo you have to put
our faith in Christ into practice. Said na Yesu Kristo na sua na ohwe se na suafo no je o magina die no omo ede anamo oni mo ni natuo no eho nsusanso ebeye adwuma no yenso yemfanye saa na Awurade akoso ahiraye e wa ya akwa nyina mu. Amen. Amen. Akoma Radio 97.1. Jane and Benis. I was walking the after yen discussion very kind, and he said now what do we pay a bra ya middle and pay ujidi and ye business a way would ye juma and what it as a baby na jidia yedi jumano and only a jidi for young inkunimdi ujidi ni bia anything of dindi ujidi ni say would the GD Eddie na Ujel Radedi. Then GD Viara Suni Numa and what's a GDA in Numenum Naiden a wooye. It will Numa if I would GD Ukraine. Now what 3 years you will mean you were Anidaso, I will Christo say a rade. I yedi a one to no sooner or no and no dear Nimukai. Would you share radio quine? Ewa Yaresahu, would you share radio quine? Ewo Nyama who be home. A ye pa warren pa ba now because we jeer to me say a radi to me bit to me a yen. And no and I yet come once a man of pay. Mawjidi and Pejao and Quakain. Mawjidi and Mokwang and Mau. Mawjidi. And fi amune biara womu se wuje dia bibia betumi aye ho ama won a wuje di anopay erade nkame ne ho na onom ye na ompeja yenjidi onhyemu kenama ye no ma yenjidi enyi na pintin ewo no erade ahoden ene nasam so wuri tie yen wo san brom wuri tie yen ewo abontam wuri tie yen ewo Methodist homicide wuri tie yen ewo dachi wuri tie yen ewo PC ene miami ahuru wuri tie yen ewo Toronto homicide wuri tie yen na baby awu bia wutie yen sunyane nkran manone ene miami ahuru nyina mawjidi eye adwuma baby awu bia ode wujidi be ye adwuma no onyame a ohu yenjidi na o reward yenjidi no ono be man kunimdi epi ama nyame adma otina yereko Hebrews chapter 11 na yedi jidi hu afutu no atua so yeje erade di se erade bedi nkunim na erade bekoso ahwanya wo ama watumi asori ewe erade tumi no eye 0551667755 0270191971 yedu phone in session also wofre na wachire wadwene wofre na wachire wadwene empempi ni mofre a mafutu ene ni amote ma adwenkyire no ema yeti ni ama huru bebre ase na emeye hu se monso nya yereka no aha na monso mati ase afa na say na monso modere nantel 0551677755
and 0270191971 with me a friend with him na yatua adwumane so ebusafo ofefo di kan online so yema kwa baba Anidaso so Yesu Kristo Patron se megidi ni se okoro no se na esibo bia papa na da kora na so nyani ya okoro na nkan sensu ni da kan se o kan ye ho odem nso o kan ye ho megidi ni se wan sware kora antiantia nsunu kwa infama na kora odem no nkuya de megidi ni se nsunu okoro na danye butu nsunu mu da how are you feeling? Amen. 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 Nyamisha. That is another dimension. You see, nijidine say Kristo da kunu ni muni. Aswati obi tumi abo dan kro no sama soto no 100 times. Shiri you be a woman. Yes. A very, very powerful statement. Seminam suka bimbo ma no boni bi sanse on me ayampa nyamishra pa eno nyamishra e wo sa adwenche a wode abreye no abusafo oso betumi afre na ofra na yeni uni na ache nia erade di ato okumaso ni erade di ato okumaso enti between your phrase 0551667755. Jidi eni nyuma. Mi wo jidi se erade besa me yare. Mi wo jidi se ni amene mu bi erade beye bejemi afim. Mi wo jidi se sesia ena nyama siniti ase nanso erade bekasa ewo menso masetinam na yema ma phrases here so wo jidi se esan se owo kuru ni mu no se wanyane ni mpo a asochi no eri ntumi enye ne hwe inshira enken rade ewo ye jidi ayede nam se wo jidi ekokan a ema Awurade nsa etumi eye kese ewo wasetina mu 0551 667755 0270 191 971 na yentua so yenkasa aha eye 97.1 Okuman Radio Anidaso Bere na anopei yeguso a yerika ho asem ye kai wo se Awurade enya on mai na akoso di nkunim ema ne ma anopei ye da Awurade ase sa anopei uguso ritie Okuman Radio 97.1 na ye no rekasa se ma nyuma bi embata wo jide ho da wo jide no etumi ede nshira ene nyame adom atowoso yesire Awurade amawo senia ene we ndi asi wo yenjidi akwantum bia no ene Awurade anopai ena nadom so ema yetumi efa yemfa hudi ewa kwan ne nemu yede Awurade ase papa champon Yes, Papa. okwan be so na nipa ebetumi ada won jidi adi ewo nyuma ben na yenjidi enti yetumi tu ho anamon man Papa, me da say. Akwani de bebre nyame asem. Onyame asem a ukita yekita mu no. Eno so no zo ye gina ma ye gidie ni ewie peye. Enti de beba wakwam biara no. Masam no enye wosusu dua. Ade bia ni ho a ebeto a ebi ensida. Ade bia ni ho a ato obi a atowa entu obi da obi ho a wetimi fam eyenkun emunkun bifo obi ho nso a wetimi efa ne so
emu dia he na wopɛ ɛsɛ sɛ wobɔ mmɔden sɛ deɛ ɛbɛto wo biara no wofa nyame asɛm no na wotumi yɛ mu nkonimdifoɔ na mmom ma saa asɛm no ɛmu nka mfa wo so sɛ yɛ yareɛ sɛ yɛ ntwa ntosoɔ ade baako a ɛyɛ wɔ asesena mu paa no sɛ yɛtwa asɛm bi ato so ɛyɛ paa deɛ bia ne hɔ ayɛ akyɛn saa nanso awurade mu gyidie nti no so wotumi mene saa yia no a awurade ma ɔyɛ nkonimdifoɔ ɛfiri sɛ n'asɛm no yesu yɛtwa bi to no so deɛ wɔnyɛ yɛka to no so ɛma yɛde bɔ n'asɛnnua mu nipa bebree wɔ asase so a ebi ato wɔn kristofoɔ bebree wɔ hɔ a ebi ato wɔn nanso gyidi a wɔwɔ nti no ɛsɛ sɛ ɛba ne sɛdeɛ nkora no a ɛsɛ sɛ wɔmmene nti papa deɛ mɛka ne sɛ nyame asɛm a wokuta mu no ɛna ɛyɛ sɛ woma no yɛ adwuma ɛwɔ wo mu na wo nso woatumi agyina mu ama wɔyɛ nkonimdifoɔ ɛwɔ wadeɛ nyinaa mu amen Papa, Yeah. faith works. And Bijili say papa aka. It comes by hearing the word of God. Mibisa say niema bensa na ya wutie. Nkomo bensa na ya wudi. Efa na ya onante uko. Isani say we are shaped by what we hear and what we also what we practice. Enti niema yete no eboa efa baabi. Niema baabi a yeje yentetewe enso eka ho. Se wote enti na trust me say my tena fe odifo tena bia. Isa se ho no won ka bi bia betumi ama ugidi asore ana ne unim no wahu na mrepemu ana se bisa ato a wetumi ede aye adwuma. Eno nti let's read the word of God. Abin do bia yenko na yenka ye ho bom bia ye ne betumi ahyehye ye ho nkran. Said the kind no Hebrews also we are surrounded by people, great witnesses. Nipa also tranhushia for nipa what did gidi aye adwuma tranhushia for nipa one wo day wetumi aboa e tranhushia. Baby yan yonko famu no asem bitu one ne kasa be obi wa akiri ha medeni say na me ye no on kasa say na trosem no ekada. They relied on their experience, human experience, but Christ relied on the word of God. Christo no or the no to erade Yankopon so. Now so said papa no they were experienced. Oma kwa any experience na count eya sem no. Aye biede ye behu ye beti ase ne de aye adwuma no. Eti da yenti asem no da yenka asem no da ye ne yehu endi asem no ho nkomo. Esa se papa ka se be eye Kristo ya se ne wa kire ni nyina wantumi afanya adwuma. Esa se ekwa ye se emra so ocheche ni ama onsohwe na wantumi ayede antro. Esa se oba do you understand? Yes sir eno kwa na aka. Nanso enti ase ne de bia ayede unhye dan gai. Eno nti yebetumi ede yengidi aye adwuma Kristo fie ese se yekwatu ese ye na ye ntie wo Kristo fie yeti asem no ye hwe ye ayonko fam yiye ne obetumi aboa ye gidi fam yeso obetumi aboa no gidi fam o rehwe ase ya ma no so yenso ye rehwe ase ya so ne nsa eno ye de ehu hia. Let's surround ourselves with people of great influence, witnesses. Yeah. Yakopon emfa won so and yenso enka yen nyina ye ho ewo Yesu Kristo dim. Amen. Na yegyina so na yede nchia kese ama etiefu nyina ena nopai ene da etoso enum ewo September busumi yimu yede radia sese erade din afi busumi yasi na nkakran no din richa yesese nkakran yimu wa dance di enka hu bi. Amen. Na erade ema wa dance di yede ene day dwumadi erisi ha anopai ansa no mema asofu mpemfo edinchia ene shout out ama tiefoni abusuafo a yo
menim sɛ mɛtumi apredict baabi a wɔde bɛfa but ɛnyɛ hwee menka ma wo nti wankasa wɔnka abusuafo your final words papa Jakwa. Yehu fiti last week and this week say ehu no de etumi bɔ bere biara nanso sɛ yɛkae sɛ bonsu wɔ hɔ a yɛbɛhu ɔkwan yɛbɛyɛ den yɛbɛfa so na yɛnya onyankopɔn nsɛm mu nhyira yɛbɛtoa so ɔkyena ɛno nti ɛyɛ ana yɛn nyinaa yɛsɛ nhyia na megyina yi so ɛkyia Reverend Theophilus Opoku Memorial asafo ma nyinaa titiri ɛyɛ yɛ maame baako me na ɛwo ɛna obiara nim sɛ ɛfrɛ no Adelaide bi kran me na ɛwo a ɔyɛ adwuma ɛwɔ PTC ɛnɛ ɛyɛ wawoda nyame ɛnkɔ so a ɛntɔ nhyira kɛse ɛngu so ɛna abi a ɔtɔ nkuku amanfo nyinaa ɔpɛ kuku a ɛyɛ abi papa Eduda Kofi anim hɔ a kuku kamakama ɔno nso otie papa Oshiam bi ɔsi menkae sɛ bonsu wɔ hɔ nti abi nso kae sɛ bonsu wɔ hɔ na metia ɛyɛ mama Wendolin Boatema Ejakwedu nyame enhyira amen papa me deɛ mede bɛwie ne sɛ Jesus ministerial convoy on the river no Asia storm a one so also obɛhyia asorɔkye enti ɛma waba mu nyɛgyidie na wobɛyɛ nkundifoɔ mede nkyia ɛbɛma Grace family Grace asafo ma nyinaa na me maame baako me maame a yɛfrɛ no maakya sapɔn me maame baako a mabɛnya no wɔ Akropong ha no mama Awurade nhyira wo mema wo asomdwe enka wo ene adɔfoɔ nyinaa me maame ɔpare ayɛbe nso Rosemary ɔpare ayɛbe nso Awurade nhyira wo na medi wie no mɛkɔ efie na makyia efie wura mama Letitia ntiwa echampon Awurade enka wo ho ene me wɔfa se Abigail a ene ɔwɔ yɛntɛm ɔbɛkɔ school ɔwɔ Mount Mary's College of Education Obeko Erade enhyira woni abusuafo ni nyinaa amen Jede Erade ase abusuafo yɛn na yɛsi ni nkɔfo ebechia won ya wɔdɔso nti obobi ne wa mobi o hia papa na no obubo ene wa mmɔ mede no nti esa na mi tie obia tie obia okwafmanfo graceful local council of churches asora huru nyina ofe osofo na watwi na se osofo owo okuma FM asofo nje si yetia wo nyina yesre Awurade se bra ye wo mu mpate mo me yenkoso mompai yenkosoemmompai na senia yenim no Yesu sori no ode kasa eno de kan sochi no egu fam Awurade nka yen ho na yen kasa enka sochi engu fam na anidaso emra yeda Awurade ase nyame yadom ochina Awurade de dom yen a ebihia wa ha no pa na ye fa so di ntia ma yen sofo John Quarshie enche ye bete nka na bibia nso ayefefefe ye di ntia nso ema ye mama Elizabeth Ayaw na ene adofo nyina na abusuafo Awurade nka mu nyina ho na Awurade nhyira mu nyina na yesre Awurade se Awurade efa nensa ento yenso na Awurade manadom ne kese Mickey Asante a fine gentleman obo keyboard ewo Patmos ene adofo no ma nyame yadoma mutie ye nyina no yesre Awurade se Awurade nhyira mu nyina ye be hyia nyame yadoma ochina Awurade nka ye nyina ho Awurade nka ye nyina ho na Awurade enum ye abusuafo mesre ochina nunum pepepe fa wafiri no eto ha na yentua so yenti ne nyame ebeka meba na mabofra ba ko ne de ne wasore ntam adom asore ntam na obi sese wore kwahi na den na akwakoye no obi bisa questions nti ya musora munya mofra no na mumfa wontie bi na wonso wontumi ehu ne nyame betumi aye Awurade nka ye nyina ho na Awurade nnum ye yo na me ya me pese me sign out
na as I say make it see Eradin Shira Marian Adobia Asamoah ewo Yesu dim. Amen. Amen. Every time you miss your china. Bye bye. Bye.